Mema wakwa aba eba me mu kaase. Ene den so me no beche enyeman nketewa bi a metaye a ema mediane noa kontentem ema me emu baako. Omebusua mu de se yebetonya adoa ayenkwan a age kokko de abre na atwintwam no. Nanso ebre bi duye a minyanya adoa fita enunti na wo se meto mebo etwen ema eno nso ebre. Se wo hwa enya adoa no ebi ahyase epro enunti na mintimi entwen bi enti ne ameye ne se metwitwa papa na ewo mu niti na mahohoro ho na me de amako aguso anoa. Enti atosode no ebenye no hwie kwam susu a efraye na sabre meba abeyam. Sanse impempi no senya ado abre a na emmoawa bi ewuwo mu nti no mefa abre ewawa ni nyina mu hwe hu se emmoa bi a ennim ansana medigu efidie ni mo ayam. Fa akwanya iso ama wakwa ababio asansre wo se won subscribe ya badaro ma mensada mensayem subscribe emame. Mewie no afi metiti ni nyina agu konkomu na mebua so e de agudi freezer. Nti abre bi a meye nkwan no na meyi dodo a ebehia me. Saadie yi ma yabru mfie mienu na jimidi eboa me pa wo me nkwan yem se me kwa adwuma ba na ma brese den a na me pese me ye nkwan a enya afi na me be ha me ho abenoa atosodie me yi me na mo ana osemu me na me sen no. Me dofo kosi se obeti me nka biem no me se odom nyame se onte nanim entro na wonso hwe wo hu so yie efisa wo hu ehia me. Bye bye.